Sorry. H1. Eh, be ma woni ska sa da wia. H1. E dey say hu na wudi ni sa no. Eh, yes ma. E dey na wo ko tips ko te ne warning. Wada. Wa fo se fe ka si etu yi wada. Ah. E dey say hu na wo nam krom ha wudi ni sa no. Ah, na wadamfo na o ma mi ska. E no ho warning ni kasa tutue bi a wode ne na me chese. Eni afunfam no. Afunfam be. Oni ni gina chira na mfufam no na chire. Thank you hug. Thank you hug. Eh. Ti wo so obeto se me ni obi gina na afunfam obefa ne sei. Se o kan se afunfam me ma afunfam no me hug no. Na hug na edai. Ye sei me pu me to kula. Ti me so hu se me ni oba bi gina ho na me so ma pu me to. Na me so me hug na obefa ne sei. Some da me hu. Ah wona ma me tse. Me chi o mo kra dia akosua no kra tse wo chire kra. Asif se bi kra. Baba tse kam ne ku na twempena. Me pesa won se hu no. Me pesa won se hu no. E ma me 10 me 20 me mabo me. Mother. Pa adwuma ye. E na maka achiro no. Sa won se hu na anam na wudi no. Babi aduru no. Pa adwuma na ye. Me amada funti. Pa adwuma na ye. Ah pa adwuma na ye. E na maka achiro. So what say? Mpense hu bi a rabo mati. Maka achiro. Mother. O tse ha o da ha. Wonni ska wasa da awia. Wonni ska o da awia ye de. Ti miniska me nda. O da ye de. De na o da ye. O da so de na babedi. Nam sa na ka de enchi. Wa she we di ni na mabonte o ba be cancel fun a kire me. Ka me se de. O hu me se anti na afre me. Aka o hu me na ka me se kaba ne se ma bodu kon ka be friend. Then anka wo mbre twem. Ene wonne. Wonni ska so pa de pa. Temu muhia ya o. Nanti, me mama kwa ba. Mpeni force se ni. Ibu eni. Ana ene de ohun anye bone. Pia. Nanu ye ba ase. Ena osi aponchwe okonechi ansaba bepem. Nokre. Nti yen konsambra. Nokre. Ye ba ya yakodwen hu ye. Ye si ye bo. Nanti no. Sise bi obi anana. Fagu akwama ye. Madwene hu ye. Madwene hu ye. Madwene hu ye. Madwene hu ye. Emma, sikano di mbinya bi. Mo besere. Mo ni beje. Mo ni beje papa. Sika beba mo nsem. Yes. Na so ahihya ye da hu ni. Tie ni ye. Emma remfi. Na remfi a asema beto no enye papa. E de dambo ana owu ene bebrel. Tiese ye na watchi bia eye okra de bia no. Woni manum ebeda. Emreda ho no. Na sa wantimi ne emanu num, so woni man nan eda kra no afa ba kwa nsoso a obebo dam na se obiwu. Ana 5 keke. Emanum 5 keke. Emanum. Nana, like everyone say into 24 hours no. Now within a 24 hours, Nana, 12 times 5 years. Na watchi biala krada. Eyaokrada. Oni manum beda. Oh, okay. Wo dia kwasi say. Until Sunday from 6 to 8 na me name 5 2 RX. Nana, need dey say 2 RX. And they say papa, Nana kra wo yere 10 crank. Wo so say sa manum no oni 9 eda na oni ba ko anakra obebo dam me kra 5 kra nso me na oni omo da bro so we ne man da bro so a obebo dam me se emanum ema enum ayati ema enum ema ori fi asika die benya bi te sempo anu anwea ema
nananom ni mochi wie ene manum se nana ense wo kyerɛ nyoma bi se waka se manum na wie ene manum ne da wie a de ben kwankyerɛ ben nyoma ben ne mfa nye ene nyoma ense wo kyerɛ mu me masɛdeɛ ni hia ne sɛ ɔno ɔbaa ne bɛda nana sɛ ɔbaa no kwa de mfa sisi ase ene ewe kra da ɔne ɔbaa na da de nana me yɛhu bibi ase masɛdeɛ ɔno ɔbaa ne da me wɔ hɔ nso mu nim te nano nko a ɛna ne nko a aish emanum no bia krada me mam 1 month se ne mu nua na brabo aye no saa na mo nso ma brabo be emanum na hweye no am na amoroso na hweye na wa maso ante ti asem na me ka no ne mam so me ba ko se ne mu nua na brabo na aye no saa na mo nso mo de beye nti na mo nti ni therefore ene oba ne da ne ebo odi ana se ne ye de mo bo mi din kwaku ablantie na na saso ye ho ba ne ebo kwaku ablantie na se enye ho ba be de wa bodin oni oba ne da wi a ope hanki fita okay na de apepa no akugina ba bia oba ne nte okasa no abodin no miensa kwaku ablantie no apipi wura so ame emono impede ono magum dada na de atum onye ne sa bo so me ba ko esa chaye be ba sika di monim ni di monim aho kira bo nsa ho that means 1 month till minimum 5 15 20 1 month minimum 20 ne beda se de na nanom se no wa sembi kano bitimi aka wa sembi se dia bitimi bisa kwa ina moni ablante bla wadamfo no na se wo ya so de o ma a chere se wo mla wa hwe ya o be bodambe Once me bisa say ma 20 cha na so ka want 20 ni amount to oh more but more 20 months o ka say that form what ebi mu na wo dia wo wie ma 5 within 2 hours and they say betutu kwan e ko borga wa enu de kwa no say ti o pa on set am with you 25 mo be a hotel we are part talk we 2 hours no we what see what so kwa diska do ndie ehun shebe so disu we wan ka farmer me bra farmer be bra na say we maintain say ya e benya maya na de bere eti atam kori ma ati sanya wo dia you know 2 hours no as say ye calculate nipa ba ko bia e be isu mfa se be say on show ta ni has wa we no I was say wow calculate minutes so we win 2 minutes kla we no on kan say o say we within 2 hours eno na enya enye say bia obi a ko win say no guys say you know ba ko bia wana wanka be de wa we scan here ko jigi ya be dia ni o dia flex you maya ni very no ama o say manu say we dia na so dia up we go na ese me ko imsisi mu training see ya na obenya the obawe na obawe nkwa we kra nya easy obawe me no nkwa otima ne that 2 good hours na say bolo bofo do mo moji owi na nka no owi na nka no so sa hye no fibru asa na I was able to pick a kadrubi la samu se mi mu abro bi se kan nya me nka me de ho wo na mesu ama wo na mesu ba wo so me ti ho nyina na me ho popo ba it me bi kan kama bi ama
ɛna yɛnkyɛn we ma ne nti bibia ebe ye de say ana mimi mfi na mo nkɔde mo ba no ma ne ska ni asɔmpɛ pɔpɛ no mekyerɛ videos of fimfam ma yɛ nyɔma obi ende wa na wo ye sa de no ekise na ese waye trap on e ma ne se ho a na ma na susu me be hwe wasum o very good ejare na me de o ma ne ba on block na say be block me de manim se kura na baby ba no fimfam ni se no tade they are evim cha mama say be ma de so kinkin be ma de cha me ko evim dia ye de se nyina de nti ye ko ye be ba no amola every day usini man better from each one asɔmpɛ